Yemfree Moshie Zongo ne mesene kwa Asante mante mahinkuru Kumase ho ana Moshie Zongo ewo na rehosem efri ho ba ene se gya hurunhurum bia ma ne home ne so mankodam yenu die me ne wakase gya to ofie ho no mo nam so atwa na nanom ewo nse do ya mane boni nana ewuku denchembo yene no edi nkomo ewo ye zoom so na ensem ne mu nchiremu no wode asom ye wuku ma hen Papa Mejoso. Na arahosem eba ne se Moshie Zongo gya to dan bi mankodam yenu awu mu nchiremu ne se wadama Papa no kre anopa be no nwatwi a ana arahosem esiye na de asefem ne se enkrai yo ye panyin wo mu no anya emfie mienu ye fe no Atahel Alahadan wono anya 2 years ana Salamatu Alahadan ono nso anya bosome enwotwe 8 months wo papa editu jase ye fe no Hafiz Alahadan was say anopa mo sore ye no na enkra no edadan mu nto no podi o wa bonte ase bi owo twitwi ne se enenti wo mo soma wo mo ba panyin se won konko hwe se enkra no asore a okoduo no hu se eja atodan ni emre mo kwa na se dia no kwa na atodan no mu ama ahye no fe ma wo ahu etina se ayekese pa ko wi ase na enkra bienu ayekoma se ni o ma hye ba atese papa no se emre oduo na eye sa no wode bojahye bowura dan num se nkokwa akotam ne ba ne baako nanso okoye no nokre ni na ayeden baako no timi eso no mu no kra no na wawu eye bema no ba ketwa ne de enya de otimi eso no mu kra na oso no mu ode ni epie so no enam enwusie ni ade na edoso ni ntimi no wonhu panpo no wapie etire di so no ankasa nso esan dwane de ne kra nkwa enti oja ato ho esan epie ya nokre ni na asefam ye pa ade timi no kasa de enkra mienu no ahyekere be na efie kire a areho so kakra ene se amafo won potam ho Moshie Zongo de tuga se nokre ni enema bi koso won potam ho motwe ho montia se omsa bibia eja beton potam ho no mo fra sa no mo eka omo aleje so mo fra fire service fo a eya omo ma omo tibi ka kire omo se omo susu se bi omo di omo ntro omo da omo nti omo ba no na ade no ayekese nti ene nka fire service fo ba ese nko ba be omo adwuma omo anka so mo num ton se omo ba na nkra na wu awie afenso kra no omo san adumja ne nti no omo pam omo so omo enko we ensem bi omo de tudwa no kra ni na asefem afei omo san esusu se eye ECG fo mita omo ebobo nansan won potam ho no ana kofa ejahyehye no ede ba ye ebi mu kra mpo eklemu se ye bebo obi wo mu fie no eja to mu enti eye no krotrodo se eye eno ana kofa eja no eba ye nenso mi ankasa mani ko twayo sa mehwene santam mehwe mita no ho na nya de a eja bia to mu nenso amanfo na ho ne se eno ana kofa eja eba ye a eno ka se de ohema enkra mienu no o ma hye be a ya sesa omo amu no agu polythene bag tuntumu e de atoka mu e de ko mochi ewuku yanhwe twamfoni kakra kire ye dan na eja to mu no etesen ye ya brosan e ka obi de enso ana so mo dan no one room ni pe de asefem pa ewuku temenka Ebusia ya mani boni ewuku denchembo Asante mantamo inshira FM no butu ya wodi ne dwuma Moshie Zongo na wowo sade efie no etie enie okay ewuku wotemenka betonka pa nti sa wo tokro bi na daden no ho na ekoba ne die mu odin no eho ana amanfo no ebu den no nti eden no na wo tokro na da ho na eho no bubu ya omura ye senka obafo so ayimpra nanso ankwanfosi aga ko bi asempa no na wuku yanhwe sa dan no nko a na gya ne to mu na etimi tre ko foforo mu ahema eno nko a na gya ne to mu enna ma ne yanwa kese no mita na abubo obodan no ho no eno ana mususu se egya no eto mu nanso mita yimi hwe ho no na bibia emfiri ho ba edan no nko amsusu no ana egya no ehye ya kese nukre ni asefem pa onye egya ne fa so ba de sisia no enya de obia atimi ehu nanso ade hye ho no sisi se mita na ECG fo abebo no ena kofa saa atwerentimi edi aba na chese hu behia se ubekọ ECG na saa nkomo yi woni mpanimfo akodi ni ahwe no kore ya ewo mu sa mpasa no a na yetu hu anamo afiri honom
abusia ye nua be ma ewuku denchembo asante mantemu odo butu odi djuma Moshie Zongo na wo hwei abrehosem aba ne se eja todan mu ma nkwada mienu baako wo mfi mienu baako ensoso ewo eye abosome nwoche omo na ene wagya ni ba wo ho so no mu nyina ahye dwerebe enti ama ne bofo odi nsem no